grandchildren will say thank you to you because you made the most important decision of your journey of life. Fellow Ghanaians, fellow Ghanaians. Just because our great-grandfather was poor, our grandfather was poor, our father was poor, it doesn't mean that we have to be poor. That we can change for the next generation and the next generation. That your great-grandchildren will say thank you to you because you made the most important decision of your journey of life. Ahinkai 93.3 FM. Fellow citizens, I ask you to be citizens, not spectators, citizens, not subjects, responsible citizens, building our communities and our nation. Let us work until the work is done. Fellow Ghanaians, fellow citizens, I ask you to be citizens, not spectators, citizens, not subjects, responsible citizens, building our communities and our nation. Let us work until the work is done. Anopai sa chedi amponyankopon no okika ne ho a anuoma nyina be ye ekonwa ni aba papai hey anunti anopai woni me be ya adwen kura ase wo fata wo safata sa anopai ye jini di konko na ye esansa anajono wo tetiri bebre emunsam minumie na ye nim yada na ho anu ade na taba ni butu ya nso okom ye okanchi ye
Woye bia nanso obonsam koma oboa watimi anya hwe esan obatampa chedi ampo yakopon a yade ye ho atwe ne nti wangu ya nim ase ode enada so acheyen anopai adisimama mamunya mo ache adiba ayekai 93.3 FM so Akuya Afra Kuma Studios Atsima Boabo wa apoye mantemu Kasafidia waji aboso Anapai okoni ye chedi apo yakupoko esansa so no na meko amaya ye ntumi nko ai etiada na se Sadia wunimu no asa fiti ajoda adikosi efiada sa kasiaboni nya twagua ewia afe dia kanyina kosise no ntubeba no aya ma achi dwumadie ani ade abesomwo anapai yasin konya yabepo man from asibre ensama ebeboa amo ma koko Ghana ama achimodane ne patamu kotokumai abua kwa mai no bosome ane ne patamu apoya mantamu abafa ne ntuma pafra na akona nimu no ani ade abesomwo ebi amanyasam ebi yadada sitremu afutusem womu ekrasesem ewomu ne nyina ne aboa ama nkwaso eba edisade da me ka kire wo no ebre bia menya akwanya na matra adwumadie ne so no me ka kire wo asa ansam ni bi wo no ma ebetwiw ai ebi so wo no ma adiside beba wafunum ebi wo no ma wutie a eya wo se wonsere eya wo se wunsu ni nyina no eya man no Ghana ho adontia etimi ametie yi ebi timi twimi na wo me etu so awutie ebi betwiw ebi be wow eya men fan personal you know amai no kwaso ntia enti sa ebia na wo ye de ntini bi ani ya ka ya kira wo se jaye ai tini ya kwa asori no ekodutu ya hunfu bia na odi ya sofu ni preachi na etwiw na wow unim za de na ya wo umbeze obejai enti na so tutu abo anopa ya mu abotre nya fo man wo do enti juma ya won sembebre aye besi wo kwanya ebi ya bakwa wo man so nya aje adwenkyere de afra nimdifo ebi nso yaba ma wo so awuti akonya na wo so aba na so aba kyere wadwe de afa ho aya kyekere o man no you know enti sadia unim dada no asa dwumadie ni mu no abrano bia no ya de wiem sa kyere dwumadie no de brawo sadia besi bia kɔ na wo so aya hweye kianim se June July ana ya na kansuo tato enso August beji boss yi ensuo tatatata ebobu sumi mo se na besi bia kɔ kana se na so aso se ana ya da ukuada ada edikan ewa September bosumi ya yasimu mo ewa afimpino ni aduonu mo aduonu baako obisa da o sa wachi dabi entiana ebedi mpaye ebe no mpaye onse na bosumi ni gusa na ni efiri bosumi na ase a ewose ye de ho hye Nyankopon nsa ye de noma bi gija no ai ezansa bosumi na kona wie ya no wonu ma omudo omu odunsini bi omu onua bi omu ba bi omukọ ensuo so wonu ma chechi mponche nkokọ na wonu mo de koyi koyi apaye na da ba kọ no na se enti wonu mu biem a akuyaba no eja som na ahia dunsini no obekọ na se abua adaba kọ ne nsuo no so awede a ene ojejereje but ye ne ye de ye wonyame bia de ho ato no so wonu man na wokyena adechie dada anano pai ye besu agu ne so ye de bosome na ahia ne nsa ansama wodo anano pai ye be pen from asibre
Was say majority of Ghanaians doubt Akufo-Addo's administration can protect public purse. Hey, sir. CDD Ghana report. Now CDD, I know my movie. One more chance. Any padu do no more Koko Ghana mu anum na chase. Na na do da kwa Akufo-Addo. Any MPP abai. O mine no amosi omode any ade no. Omosi asa Ghana for sada. Omo didie no. Amunya wo mumu awa mra dika ni mu no. Ato api. Yebedi mu nkomo. Na enei o Koko Ghana ayese adibese bia no. Obete yakum weda. Ya we say. Ya hosem, you know. But dia na ba ni pa adwenem. Dia na esi woni pa adwenem. And I don't pay. Ya no one more mojisha adwen mu. Bia na ya adwen no, ebi no modie no. Ai woman teteba. Enti aba hye. Na ya dimu nkomo ade ama o. Na wanigoti Ghana Petroleum Cooperative and as a corporation no. Papa want to ma. Na no. Ano asua for no. Asha nyamode dwumadie no asua. Minister for Energy adi atu eja echemisa Ghana Petroleum Corporation for no on mu hwese Ghana for ombe ma omudodo na akwanya ma ma ye adwuma anapai ye be pen pharmacy right. Of course this and many more. Na school feeding program no ketwa senesa akura bia di 1 cedi a day. Ana mo se wala hye anu ti wo ba no kwano anya aduan papa ani a aya men kasa but almost rabani say e ko fan ko 3 cedi e va ma won mo anya sadu amatu atua wey ani samni bia kan ho ana na no pay meni wo mienu ani hu animdefo ya be pen pharmacy bra ya ba to adwene di ebetumi no ya be ye ne de aboa amoma Koko Ghana timi atumpon. Hey anapai say ya trina oda si yo nyame Nano pay producers no omu nyina ya krado ye nyina ya kabom ani yade wonam akwan so ye ko yodi enanim aye odi anka kwame yaboa atim kwana na onum bremu kela abubonua onu na sana ye ko no akodi ni nyina won ho ani odi enanim Kwame Asante akokwazo this year odi na tum Facebook, YouTube and all social media no handles no odi ato so Brand Nelson eso ka ho kwakwani nkusibuadum aka ho medino aya adwen pan ni Kofi Mensa dwene papa na papa endu ani mukan Metremu adi ama champion Dupa International the senior Aboba Ofori Amanfo Ejediani ankambom na efo mani musam afansomo sadi atia na afata ma menko ahoma ne so na menko fa ewiemu ensa kira ne sadi atia na efata emfa emma we fi ewia na yatoa eye eso papa ni edine dwumadie ewo Ghana Meteorological Agency ewo nkambumpuni mantemu papa ni wadaro mamamu atia na no pai ye ne o ne ba chona pomo enyame adom yeda jano ase ene eye ebo bosome ne da edikan ewa fimpino ene aduonu baako mu eda ukuada wadaro ma ewiemu sa kira sai na sibi etie yo ma michia we sefu na pay ne ewiemu sa kira no yenfancy northern portions of the country ne no damango wale tamale wa na lerugu yindi boga tanka poli ene ne patem no ewiemu be kusu ema ewiemu sheboka kutina 30 degrees Celsius
na call 10 a.m. anapay na larigu da mango wa na boko nso betetete ewo afi oba mpoano na kita aflawo ada tema nkran sultan Cape Coast azin takwa hafa sin ne nempatem no ewiembe kusu ama ewiemo so begina 30 degrees Celsius ni amabobo di ne se le no mpoano no nso ento wasa emia no afi yefa inland areas na Kumasi Sunyan Obuasi Kechima Bono Kintampo ene nempatem no ewiemu be kusu ema ewiemu so boka kudina 30 degrees Celsius sombi efi Togo ba efi 7:30 ya kudu be 9:30 Mampong Atebubu Jirapa Nkoko ena Agogo nso ebeto wasa emiano na yeba eastern portions of the inland areas na metre Asamanka Sekoforodia Akimodan Ofuase Abuabo Asene Batabi Ayebi Akwetia Suedu Nsabane nempatem no ewiembe ikusu ema ewiemo se obedina 31 degrees Celsius it say if you want say ewiemo bobe na mbe asiga na chasa ene yempatem ya no no ensuo ni hyeda eni wiem sa ho okay baba ni maye na ase ene enchechemu a wode ama ye fa ewiemu ensa chaye eho ye da se bibibia so ni a yesa beba waso ye anopai yo wei eye papa ni odi ni jumadie ewo Ghana Meteorological Agency one mo ana hye ewiemu nsa kyerɛ sɛ de sibi etie na omo ede ho enso amanebo ede abo sɛ de be ya ye be ye ahweye nti wo ba poye mantam a achemoda eye achiase asane bieni Asamankese Kofodia ne patamu no papa ni chese hwe wiemu nsa kyerɛ na chese 31 degrees Celsius na janya de se ensuo seda ewo eye ewiem enti no ototo nioma no hu se de sibetie nyame de agya otimi ye ne de na bibia so atimi asi Silent music. Fellow Ghanaians. Onyame no ye onyame anano pay wa uti ukamu awuchie osankani mi mawache afegadini obi a wo kwa wajuma so wa uti fie ba bibia wuchie mi fie okuani maya nyina yankamom maya mompa ya anfa ya wo anse twede aponyankopon no ansa esansa ena anopay wa ye bi ade amame ni wo emienu na me no mia ni da so se agas bosumi ni mpo ebetumi abawie ye ne da so ate enkwam anana wunim yey mejiri ye pa se na wunim sade na mesoso mi nim no nanso aye ne pe asa ena so wode acha ye ne nyame adom empo ya sha afi na asase no na obi anim se ye de ne beduru anase obeduru sa mpemponso yi aye na adom anopa ye bompa ya ne na Nyankopon ase esan se wo ye na nadoye nso hoda eye na humabdo aya ne pa ese ena ebobosumi ye de ani ebehunu awa fempinu ne aduonu baako mu eye ono ena waye anopa Japan da wase ya kafo ya tontum shodi konkuna ni monyam ya kasa se wunya bi ma ya ne ye di tro aya wo pe se awrade sakia dai na ke ya nso de eni obi bia ke kwakobusa no se wo ka se September uma ye nhuna enkaye ntumi nkobusa wo bia dabi nanso so wodi wataban kase no yenya ne totroto emu amane aye famu awa August mu
wɔsɛfoɔ ne sunsum bebree wɔhyehyɛ yɛ nanso so Onyankopɔn wɔ ne nku ma ho no Awurade wa ma na nyina yɛka sɛ aseda ɛnka odin tontom ka odin mu yɛda wase a ɛnsa da yɛka sɛ wonya bi ma yɛ ne a ne yɛdi torɔ Awurade wa yɛ bi wɔsa yɛye wɔsa nkamfoɔ afei ma yɛn nyinaa yɛnka mmom ne yɛda Nyankopɔn ase awie yi yɛmfa yɛn nneɔma nyinaa ɛnsa Nyankopɔn no ɛnsa na yɛnka si wɔye na yɛkyidi sɛ yɛde yɛn ho to ne so a ɔbɛyɛ ɛde ama yɛne anɔpa yi aseda nka ne din na ma yɛnkeka wɔyɛ ɛwɔ ɛyɛ Isaiah 54 verse 17 wɔse nokwa wɔse akodeɛ biara a wɔbɔ atia wɔ no re enye yi na tɛkyerɛma biara a ɛbɛsɔre atia wɔ atemmuo mu no obebu ne fo ɛno ne Awurade nkoa agyapadeɛ ne wɔntrene a efiri me no Awurade asɛm nie ana Awurade de ɔbɛsɛ ɔka kyɛ me no mmienu ne sɛ ɔsaafoɔ na sunsum bebree de ɔhyehyɛ no wɔ September mu a anya yɛ ne nyinaa no obɛgu so no wɔhyehyɛ ai ɛsiane sɛ wɔno wɔnyɛ n'adwe sɛ wɔbrɛ ɛtiɛ so yɛ mmerɛ yei ɛtiɛ so yɛ mmerɛ enti baabi a wɔde yɛn sunsum kɔɔyɛ wɔ August busum mu baabi a wɔde yɛn mfonyini kɔɔyɛ baabi a ɔkɔtɛn no ɔkankye yɛ ɔkɔm yɛ ɛde gu yɛn so sɛ kɔbɛ so wɔsɛ yɛne ɛkɔ no nkona kɔ bɔ yɛ wutɔ ɛkɔ no nkona kayadeɛ bi abɛbɔ yɛne na nka yɛntumi ansɔre biem no kyɛdeɛ abɔ Nyankopɔn ɛmma yɛ arehyɛmu ɛsɛ ɔsaafoɔ yɛnka nkyerɛ wo na ma waso ɛnte sɛ wɔno Nyankopɔn wɔ naayɛ na anu biala odi betwa atrodi ato yɛn so no Nyankopɔn sɛ ɛna anɔpa yi hey obebu fo ai na ade kɔso na yɛ kɔso kyekere sunsum kɔso na pempam ai kɔso na yɛgyidi yɛ sɛ Nyankopɔn bɛyɛ n'adwuma anɔpa yi me bɔ mpa yɛ ɛsra Awurade Nyankopɔn ɛsɛ obi biara Awurade wɔwɔ haw ne amanneɛ bi ɛda ne so amanneɛ bi to na nsɔre bi to no Awurade yɛse wo se wo ma nsɔre bia ɛnto nipa wɔ abra wo Nyankopɔn wo ma ho ɛkwan ɛsɛsɛm ne sɛ Job nsɔre a ɔkɔɔ mu no ɛyɛ wo Nyankopɔn na ma ho kwan nti deɛ bɛbɛyɛ abra bɔ mu bia wo Nyankopɔn na ma ho kwan na ɛkɔsi saa sɛdeɛ ɛbɛyɛ wo nsɛnkyerɛnne ɛbɛda adi Awurade Nyankopɔn ɛnsɔre bi ɛto yɛ wɔ August mu Awurade yɛbɔ mpa yɛ sɛ wɔabrɛ yɛsi ebosome foforɔ mu no ɛyɛ September yi Awurade yie firi mu sɛ yɛadwuma nsɛm na firi yɛn nsa Awurade ma yɛadwuma ɛnyɛ Awurade ma yɛn adwuma ɛnyɛ sɛ yɛn nɔba yɛn yɛde kɔ adwa so na yɛntɔ a wɔ ebosome foforɔ yɛsi mu a yɛhyɛ aseɛ ɛnɛ da yi Awurade sɛ yɛde nɔɔma ɛkɔ adwa so a ma yɛntɔ ne mmorosoɔ Awurade sɛ meyɛ wɔ sɛnkani sɛ meka afiri me nsa ɛwɔ August bosom yi mu a Awurade ma wo nsɛnkyɛne ɛnɛ de wɔ abere a yɛsi September bosom yi mu Awurade Nyankopɔn sɛ mekɔ adwuma ɔhaw ne amanneɛ bi yadeɛ bi akyekyere me na Awurade mantumi atutuma namɔ sɛdeɛ sɛ ne fata Awurade nyamutumi no a wɔde so ɛsɛ yɛn yareɛ Awurade wo nsɛm na yaresɛ tumi ne wɔ so mantampiam na ma anya wɔ na yaresɛ afiriyɛ Awurade ma wo mantampia no ayaresɛ tumi no ɛnkasa ma wo ma ɛna no pɛyi Awurade Nyankopɔn bi biara wɔwɔ amanneɛ ɔhaw na mutumi no wɔde so ayi firi ne so deɛ wɔne anidasoɔ na Awurade na ba mu abuo ɛna anɔpɛ yɛsrɛ wo sɛ yɛsi bosome foforɔ mu yi fa sedeɛ ne anigyeɛ ɛsɛ yɛafrɛ mu ma na mutumi no ahoɔden so yɛgye wodi ɛna anɔpɛ Awurade yɛankɔ te gare bi hɔ yɛankɔ dunsiri bi yɛne dunsiri bi a yɛkɔtwa mogyade agu so yɛne abotan biara a yɛkɔ paapae ɛnkɔsuade agu so Awurade yɛne nsuo biara a yɛkɔ ne nkyɛn ayenkan ne natiefoɔ ayenkan fam ne natiefoɔ nyinaa sɛ wo Nyankopɔn no wo mu ana tumi wɔ wo nsɛm na yɛdie wɔ wo nsɛm na nhyira wɔ wo nsɛm na yaresa wɔ wo nsɛm na sika ne dwetɛ ɛwɔ ɛna no pɛi Awurade wabra yɛsi September bosom yi mu fa bi nyinaa bi adom ma Awurade ma ɛnkɔsoɔ nyɛ yɛdia
ma fa ahodiam anya ya dia ma ogye anya ya dia awurade nyankopɔn tutuya na mo so ye se wasafo ni pe animguase wo pe ewuo wo pe yade wo pe amane e wo September busumi mu a awurade wala won kasa ma wutumi ne so wo sunsum awurade hwihwan no wo kyekere awurade sane awurade so de evanyini kwa oh awurade nyankopɔn na mutumi no ahode so ni obeka no bonadane ekɔ ne so ewo Jesus Christ di ni mu anopa awurade nyankopɔn ye jiudi yenim nia wutimi je wa ye bi fitim na tenten nyina ye de awoto wo sofrim na tenten so ongu yenim ase da biara da eno enti na anopa yi ma tiatiefo ayinka tiefo ye nyina ye se wunyakopɔn wo so na ye de ho beto so na de nyina de aboye na wie ye nje asafrade mangu yenim ase na ye gidi se ungu yenim so ase da biara da esanse fitim na tenten awade wo hoto wo so no wandi obi biara hwammo da biara da besi ye nso awurade woni ye hwammo da ye de ye chiudi ni anim se wo pe na wo nkwa wo to da enfia pem ni awurade ye da wase se watie so frɛ ni watie ye mpaebo ye chiudi ni anim se wo beje enso amana bro so adum ni nti ma ye nyina ye mom ni aka se amen. Etiano Pai Joe, what's it say? Etiwa Utia in Can FM Anopai Aye, feed you free Nabi Aye, Anopai about Paya Him say Yakupo about Boyane said the Unimono Baby Yadru no Yabakwani akofa gudie mu nsam ade abrao agudie ma konfo na ya